obiara ho. Awia yi, ma mentie wo take wɔ pono yi so. Ewie a na yɛde production line no ato dwa. Ebia na ebi deɛ twetwere ne bo, wɔnnya kamafoɔ, wɔnka nkyerɛ Sompa. Yoo, me nua, eh, yɛnam saa kwan yi so na yɛma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba um, ɛba mmɔborɔwa adwumadie so. Na afei nso no, eh, yɛda wɔn ase sɛ da biara wɔtie yɛn. Nyame nhyira wɔn papapapapapa. Na mmɔborɔwa program yi so no, ɛyɛ baabi a yɛsua adeɛ from real life situations. Nneɛma a ɛsisi a nyɛ bɔsrɛmuka. Ahaa. Na sɛnea ɔkaeɛ no, um, abrabɔ mu no, biribiara tumi to obiara, na adeɛ a ɛbɛto no, mhm. eh, ɛgyina the way a wobɛyɛ de bɛn, wobɛ manage no so, anaa wobɛkura no so. Nti, eh, sɛ biribi to obi na ɔkɔ haw ne amaneɛ mu a, mhm. ebi afo sɛ wode kasa de korɔ no to a wobɛtumi agyina. Obiara so no deɛ ɛto no a, Otumi gyina. Otumi gyina. Panin sɛ ɛnto wo ada. Ɛnto wo ada mo. Na no na meka sɛ abrabɔ no the way a ɛteɛ no first na yɛse sɛ wote sɛ ɛɛ wohu sɛ gya atɔ obi abɔdwesɛ mu a na wasa nsuo esi wo deɛ ho. Yɛnkɔ no saa biom this time. Nsuo no tumi hwie gu. Nti adeɛ no ɛsɛ ɔde hyɛ mu na ekura wo. Mɛntwɛn ma egya no ntɔ mu ansa na wakɔpɛ nsuo. Okay. Ɛyɛ sɛ ɔfɔ no. Ɛyɛ sɛ ɔfɔ no. Ate aseɛ, ɛyɛ sɛ ɔfɔ no. Nti no, ɛɛ biribiara tumi tu obiara. Biribiara tumi tu obiara. Obi deɛ ɔnom ayɛ yareɛ, obi deɛ ɔnom ayɛ ahokyerɛ, bi ɔkɔbɔ besia bi na ɛredan no. A ɔfo sɛ anka bosia yi deɛ mɛyɛ dɛ metua. Ɛna mengye mu koraa na kyerɛ sɛ asɛm fa n'asɛm nkɔ. Nti mmɔborɔ dwumadie no a ɛnnɛ deɛ yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ no, yɛsusu sɛ anaasɛ yɛgye di paa sɛ ɛde nsakyeraeɛ paa bɛbrɛ obi a ɔtie yɛn. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ma obiara nyi ne radio no, mɛmfa nsa nka ne radio no. Obiara mmɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛtie. Na afei nso wobɛtumi akɔ Facebook so a, kɔ Facebook ma yɛn na wobɛyɛ nhyira. Mo kɔ Facebook ma yɛn na wobɛyɛ nhyira. Esiane sɛ ɛnnɛ nea ɛreba no, ɛso sene nea daa woteɛ no. Wo dehyeɛ bi afirim. Nnora, wotee sɛ yɛne Maa Leti di nkɔmmɔ wɔ pae so, na wɔrekyerɛ ne ba ababaawa fɛfɛɛfɛ foto no, yɛamfa anto so. Na wo ara wohu deɛ wati nananom wɔ nsɛ do no a, wode wo nsa bɛtua w'ano. Ɛna wɔrekɔ no nso, Wagya nkwadaa mmiɛnsa wɔ akyire. Saa nkwadaa yi, maame no fo nyɛ adeɛ a wɔn nyɛ bi anom. Ɛno nko ara koraa yɛ mmɔborɔwa kɛse pa ara. Na woyi ɛno to hɔ a, ɛwom sɛ nkwadaa no aba deɛ, kane na yɛka sɛ nsuo no nhwie ngu na nka ɛnka ahina, nanso ɛnnɛ ahina no nyinaa na abɔ. Ahina no bɔ nso a, sɛ ɛteɛ biara nsuo no ahwie agu. Ma menkɔ Elder Patrick hɔ. Elder Akwaaba. Apam Nyame nhyira wo. Biribiara da yie deɛ. Yesu te ase. Yɛda Yehowa ase. Eh, sɛdeɛ ɔte ase deɛ yɛn nso yɛte ase. Nɔkorɛ. Biribiara bɛyɛ fine. Hmm. Eh. De, de biara mehu a na me werɛ akyekyere. Ɛsiane sɛ animu no bi wɔ hɔ hu a na awerɛ aho. Ebi nso hu a Na sɛ awerɛhoɔ wɔ hɔ koraa a, na awerɛkyekyerɛ aba. Oh. Nyame nhyira wo. Saa na ɛte apam. Awiei moboro w'asɛm. Eh. Deɛ Nyame nhyira yɛn yɛbobɔ nyinaa. bɔɔbɔ soɔ yi, ebi koraa sɛ ebi hyɛ ne ho, onim sɛ ɛyɛ mmɔborɔ w'asɛm a, ɛfa obiara ho, ɛwɔ sɛ wɔka ma obi nso deɛ ɛwe noɔ no ɛfiri hɔ. Eh, mentie wo take kumaa bi na yɛnkɔdi nkɔmmɔ yi mmra. Apam Nyame nhyira wo. Eh, Eh, I know sɛ mmɔborɔ w'asɛm program yi a ɛbaeɛ yi, amma kɛkɛ. It came through an inspiration. Ɛnam yɛ maame Akosua Agoa Aboagye so. Nyame nhyira no sɛ ɔde asɛm wei, eh, ɔde program yi ɛbaa radio so. Na so far so good. So far deɛ, eh, nsɛm a ɛkɔ so nyinaa no apam. Ebi wɔ hɔ a moreyɛ a metim bi, ebi nso wɔ hɔ a na meretie. In fact, ebi yɛ awerɛho, ebi nso hia mmoa, ebi nso hia afutuo, ebi nso hia a whole lot of things. Nti Nyame nhyira yɛ maame Akosua Ago Aboagye sɛ ɔde program yi baeɛ. Ɛna no bi koraa deɛ maame bi deɛ ne ne ba bi a wɔn baa ha. Asɛm a ɔbɛka koraa no, me koraa de na mesu. I couldn't stand. It was so sorrowful. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame num yɛn nyinaa na ɔma yɛ ahoɔden na yɛntumi nyɛ nea yɛyɛ nyinaa na yɛmpem kɔ yɛn anim. Ahoɔden ne nyansa na yɛhia wɔ dwumadie bi a yɛbɛdi biara mu, because wɔamfa annom yɛn a, yɛntumi nyɛ hwee. Nti Awurade mmoa yɛn, but so far so good. Nyame nhyira yɛn na ɔndom yɛn. Stories no bi wɔ hɔ a ɛyɛ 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 ya. Ɛɛ ɛyɛ ya te sɛ nnora yɛ maame yi asɛm a na yɛreka yi. Mehwɛ video no bi, ne ba no a wawu no. Mehwɛ video no bi. Ɛyɛ me sɛ TikTok video bi a ɔyɛɛ yɛ mmere bi a atwam. Ɛna ɛyɛ me sɛ mehwɛɛ bi. Na ɛyɛ ya. Abaayewa kama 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 ɔkɔ awoɔ so. Wakɔwo nkwadaa mmiɛnsa ama wafiri mu yayayayayaya. Ɛno a maame no te ha nyinaa ne ho wo so. Kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛho. Ɛyɛ awerɛho. Nti Nyame nhyira yɛn na ɔnom yɛn, ɔma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi de ayɛ eh, n'adwuma ne nea yɛbɛtumi de aboa afoforɔ nso. Nti apam wobusaeɛ a na awiei de kakra a yɛbɛtumi de ahyɛ aseɛ nie. Nti Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo nso so. Ɛnnɛ mɛma akwan ama woaba mu ntɛm. Nkɔmmɔ kɛseɛ bi wɔ hyeɛ no so a yɛbɛdie. Na mmom ɛtɔ da a ɛyɛ a na yɛafa wo bere no nyinaa nti ɛnnuru bere a wo mmra mu no na yɛreboaboa yɛn ho asɔre ama Professor Komla Abokyi wɔba de For God and Country dwumadie no atoa wo. Na ɛnnɛ no deɛ wo ɛhyɛ wo ho mɛdi kan agye kakra ɛno akyi no na afei y'asɛm a ɛda pa so nnɛ no yɛakɔ na afei yɛne yɛn nua no akɔ akɔdi ɛho nkɔmmɔ. Ɛno akyi Mɛsan nso aba wo nkyɛn bio, ɛno deɛ ɛbɛyɛ bɛyɛ simma mmienu, mmiɛnsa, nnan bi, na yɛde aboaboa yɛn ho asɔre. Enti di kan fa ahoma yi to hɔ, 0260 1960 64, 0260 1960 65, 0260 1960 64 anaa 0260 19 60 65. Nnwomtoni no bisa sɛ, Asɛm bi na ɛda wo so na ka kyerɛ forɔ koraa ne hwan? Ɛyɛ Sompa 106.5. Deɛn na ɛreteetee woɔ yɛ a wonnya deɛ wobɛka akyerɛ noɔ? Ɛyɛ Sompa 106.5. Mmɔborɔ w'asɛm. Aha na w'asɛm no ba nso a, Yɛmfa nkodi nkɔmmɔ wɔ abɔnten, na mmom yɛde bɔ ara kɔkɔsi baabi a Nyame ankasa watene ne nsa ma mmoa firi hɔ ba. N'ano The Blind Moses baa hyeɛ yi so ma yɛbɔɔ nkɔmmɔ. Nkɔmmɔbɔ no mu no na wɔde bɛtoo so kyerɛ sɛ wɔno no na ɔnyɛ obi a n'ani afira deda, na mmom n'ani na na ɛyɛ ne ya na ɔkɔtɔ aduro guu so. Ɛnam sɛ ɛnyɛ dɔkota na ɛkyerɛɛ no sɛ wɔntɔ aduro asumasi anaa abenten na ɔno ara bɔɔ ne tirim na ɛtɔ aduro, ɛsɛ ani aduro, o wei ɛyɛ kama paa. Sɛbi wo kaa ti mu a, ɛnna mmaa nyinaa kyerɛ wo kaa ka. Ɛkɔ wieɛ no, n'ani no afira. Na wɔno deɛ, wɔnam awoɔ bɔ dawuro seesei a wɔfaa asɔmpa so koraa bɔɔ no kɛse sɛ ani ho haw, ani no yɛ kanea, deɛ ɔkura fluorescent tube, ɔne deɛ ɔkura mercury bulb ɛnyɛ pɛ. Enti nkurɔfoɔ a obi ani yadeɛ ho aduro nkɔgu wo wo deɛ so, ɛnte saa w'ani bɛba ho so no na wode hwempɔ aduro akɔtare mpɔmpɔ so. Seesei wɔayɛ nwoma koraa a wɔkyerɛw sɛ aniwa no ne wo kanea, nti hwɛ na wo kanea nnum. Nwoma yi, n'ano ɔbaa pa Akosua Ago, Akosua Nhyira de baa pono kɛseɛ yi so. Afei ɛba y'asetena mu a, deɛ ɛyɛ a ɛma yɛhunu amane paa na obi tumi tena ase a wobɔ ne din koraa a ɔnte, gye sɛ wokɔbɔ no ansa na wayɛ hii, n'ani aba ne ho so. Na wobisa no sɛ, Deɛn na ɛha noɔ? Wo nkɔm no na ɔbaa bi, wo nkɔm no na barima bi. Deɛ ɛma obi adi kunaa paa no yɛ barima bi o. Deɛ ama barima bi adi kuna no yɛ ɔbaa bia. Deɛ ama obi ɛnnɛ wanya mental illness no nyinaa yɛ barima bi a ɔde ne ho too no so a ne ɔnim sɛ wɔbɛwaa no, ɛkɔwieɛ wapae nkwanta, wafa obi foforɔ. Ɔbaa bi a obi de ne ho too no so paa na ɛwieɛ no, wɔnim sɛ wanya fresh sɛ na awokyɛdeɛ, wɔn nne koraa wɔ ɔbɛyɛ nnan anaa num. Nti sɛdeɛ wɔde n'akoma ne n'adwene nyinaa maa noɔ no, ɛkɔwie ɔhu sɛ wɔanni nɔkorɛ. Nti ɛnnɛ gyidie nni hɔ bio. Na ansa na yɛbɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ no, mɛba wo nkyɛn. Ebia na wo biribi a ɛte sɛɛ bi nenam wo deɛ mu, nanso wonnya kamafoɔ. Woretie sompa awiei. Ɛbere no ni. Ɛte sɛ deɛ n'ano na Yesu nam a Bartimeus no watena hɔ ara ma aban rebɛsene kɔ na ministers resene, wɔnom a wɔn wɔ ani ho aduro nyinaa koraa bɛtwam. Yesu retwam no, wɔfrɛ no sɛ wɔnhu ne mmɔbɔ. Ebinom nso wɔpɛ wo baabi tena, wo ho nsago nsago, nanso wamma ɛno ammu n'abam. Wɔpini no. Wɔpini no wieɛ no nso, Ná Yesu ahu no sɛ ɔyɛ nifirani a ɔresrɛsrɛ adeɛ deɛ, nanso ɔbisaa no sɛ, Ɛdeɛn na menyɔ mma wo? Asɛm no hyɛ wo bo seesei, ɛrewe wo, wonnya kamafoɔ, wonya kaeɛ sɛ wo koraa woha adwene dodo, wode asɛm wei redwa nnipa asom, wo nko ara na sɛbi o, barima agyaa wo, wo nko ara na ɔbaa agyaa wo, wo nko ara na wode hyia awuo, na wo nko ara na ade ka. Ɛyɛ Sompa 106.5 0260196064. Mereba wo nkyɛn, na ansa na no, menkɔ so ankae wo sɛ Hajia Special Local Foods yɛ aduane pa ahemfie. Nkwa no nti, ɛnnɛ, wokɔ awadeɛ fɛfɛɛfɛ, woasan abɛtena fie. Aberɛ a Hajia wɔ hɔ, Woankosi Kiasaram wɔ Hajia nkyɛn? Ka ho na kɔ na wɔnyɛ nkwampea mma wo mfa nkɔ nkɔte wo kunu tɛkyerɛma so. Nya ba no saa a, ɔfrɛ wo mmaduɛ na ɔyiyi ne sim. Abeteɛ abeteɛ, banku a banku. Ɛda kyena sei, yɛbɛwe yɛn nsa wɔ fie ha. Nnora, ebi kaa ne tɛkyerɛma. Hajia ntira. Ɛno nti, ka yɛn ho na yɛmpem nkɔ yɛn anim. Enti Jerry, worebɔ ne pono mu no, mehwɛ wɔnom a ɛreba hyeɛ no so na afei yɛafa deɛ ɛtwitwiri binom bo na wɔn ntumi nka. Wode ɔba a, mɛnka no kɛse, ka no kumaa bi na mmoa firi Awurade hɔ na ɛba. Ma menhwɛ deɛ ɔgyina ha yi. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Apam, Hello. me din de Amankra. Mpakyɛ wote me nka? Mete wo nka mu paapa. Yoo, me din de Kofi Same, dodoɔ no ara Kofi Same. Mpakyɛ ane. Dodoɔ no ara frɛ wo sɛn? Amankrado. Amankrado. Mankrado yɛnkɔ. Mekasa fi Atama Kantin Western Region ɛbɛn Asamankɛse. Wonderful. Yeah. Me a me ne wo kasa yi a, me nso meyɛ visually impaired. Woyɛ dɛn? Visually impaired, me nso m'ani nhunu adeɛ. Oh, Kafra, yɛde wo wo anaa? Ɛbaa ne sɛn? Ɛɛ, me deɛ no, fi sɛ yɛwoo me, mfie dodoɔ a manya yi nyinaa no, bi menhu adeɛ da bɛsi yi. Na ɛɛ, me nso meyɛ radio adwuma. Meyɛ radio presenter a me hosti morning show. Ah, Ɛwɔ. Mankrado. Mepa so ane. Ah, Mankrado ɔyɛ radio adwuma no w'ani afira. Mepa so ane. Ei, na woyɛ dɛn na wobɔ nnwom wie koraa san ɛka wo script no? Mebɔ mebɔ nnwom paa nso. Wode wode host no to nkyɛn a host no to nkyɛn a mebɔ nnwom paa me radio DJ ankasa. Nti Mankrado, sɛn na wosi yɛ wɔ adwuma fa? Okay, nti eh, deɛ ɛteɛ nie sɛ adwuma yɛ den on ɛsa na mekɔ studio a it's either sɛ mɛ use studio machine de abɔ nnwom anaasɛ mɛ use me ankasa me laptop de akɔ studio de akɔbɔ nnwom sɛ. de ama me sɛ ɛnɛ yɛkɔ akɔyɛ wei. Nti ne nyinaa nso ɛwɔ me Hmm. Mankrado gyina yie o line ne breki breki nkɔ nkɔmɔ no ɛtwetwe aso. Hello. Aha. Oh. Yii kafra wate. Wo deɛ gyina yie na san brɛ bio yɛbɛfa 0260 196064 ɛna 0260 196065. Ɛyɛ mmɔborɔ wɔ asɛm so ne Sompa 106.5 FM. Mankrado, ɔsɛ ɔno no deɛ yɛ visually impaired na yɛwoo no nyinaa no na wɔwɔ ani no ho haw. So ɔyɛ radio adwuma, bɔ nnwom, ɛkan kowa nkrataa mu nsɛm, ɛyɛ biribiara. Kwan a ɔfa so ɔyɛ no no, ɛdu baabi a ɛtwetwe aso. Mankrado ni. Hello? Daabi. Woba a, yɛde wo bɛwura mu. Deɛ wo nso wafa yaw mu. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Mpakyɛ me frɛ firi Dodowa, yɛfrɛ me Abbas. Abbas frɛ firi he? Dodowa. Dodowa, Abbas yɛntie o. Me deɛ ne deɛ ɛnyɛ sɛ bi a ɔba anaasɛ bɛrima, ɛyɛ me ba. Wo ba? Yeah. Ade ofiri mu anaa? Wamfiri mu. Mede ne kɔ hospital sɛ ɔmo nkɔyɛ ne surgery wɔ hernia. Hernia no, dɔktafo no yɛɛ surgery no, ankɔ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɛnkɔ no. Bɛsi ndɛ 1½ year nie. Director, mapem apem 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 a mapem abrɛ. Akwadaa no still a wɔnyɛ nyɛ fine. Me nso menni ɔkamafo biara. Mede akɔ baabiara, obiara ndi m'asɛm mma me. Abɔfra no nso ama ne maame adwuma asɛe, me papa no nso m'adwuma asɛe. Nti sɛ a me ne wo kasa koraa, yɛwɔ fie, obisa yɛbɛyɛ ahwɛ yɛn ho mpo no, ɛyɛ Nyame na ɛkorakora yɛ kakrakra. Sɛ moyɛ program na mesɛ mede tum anim na mahwɛ sɛ bia mɛtumi anya mmoa bi afiri baabi. Akwadaa no nso sɛ deɛ menni hwee a mɛtumi ayɛ afa ho. Nti sese deɛ na ɛyɛɛ no after operation no, ɛyɛɛ dɛn? Bɔ bɔ yɛn ho amanneɛ kakra, ti ho kyerɛ yɛn. Operation no, ɔmo tam a yɛde no kɔ, yɛkɔyɛ no Koforidua Central Hospital. Akwadaa no ɔmo yɛ no operation no, na ɔsaa berɛ no ɔwɔ 1½ year. 1½ year no ɔmo yɛ no operation no, saa da no ɔkɔ, ɔmo sɛ ɔmo nea ɔmo baeɛ ɔmo bɛka kyerɛ me no, ɔmo sɛ akwadaa no kɔ coma. Nipa no so coma no mu no 4 days na akwadaa no baa back. Ɔbaa back no, yɛ ɔmo yɛ ya na nneɛma nkɔ yie, nti saa na saa ɔmo hwɛ wɔ hospital mu ɔfa no, ɔmo nti ɔmo anim nhwɛ yɛ saa ɔmo wɔ sɛ ɔmo nhwɛ nipa. Nti ɛma me bu fie ana meka sɛ ɔmo ma yɛ transfer na yɛmfa akwadaa no nkɔ Korle Bu. Nti ɔmo ma yɛ transfer na mede abɔfra no kɔ Korle Bu. Yɛduru hɔ no, wode abufuo gye ne firi wɔn nsam. Ya me meka kyerɛ ɔmo sɛ saa ɔmo hwɛ me no asɛ mekɔkɔ akwadaa no biribi yɛ no koraa na mekɔka kyerɛ doctors fɔ no sɛ biribi yɛ akwadaa no a, ɔmo nti ɔmo anim mmɛhwɛ no, ɔmo mmɛhwɛ na mebu fu yɛ saa da no. Ayɛ sɛ abufu aba me mu na me ne ɔmo ayɛ sɛ ntɔkwa ayɛ pem so a, na mekyerɛ ɔmo sɛ nea ade no kɔ no asɛ mo ayɛ ade no, problem aba sɛ mesi mo nhwɛ nso a, na ayɛ sɛ mo nti mo anim ma me, mo nhwɛ ma me deɛ, ɛndeɛ mo ma me transfer na memfa no nkɔ Korle Bu na ɔhɔ no menhwɛ sɛ ɛbɛsi. Nti hernia no, wɔn yɛ operation no, wɔn yi hernia no, ɛbaa ne sɛn ɛna problem baeɛ? Ɛne deɛ doctors asɛm a ɔmo antumi ankyerɛ me nea ɛdi ɛba yɛ. Mebisa ɔmo sɛ deɛ na ɛba pɔtee, ɔmo sɛ ɔmo ayɛ hen, ɔmo yɛ operation wie yɛ de akwadaa no kɔ tu hɔ. Ɔmo de ne tu hɔ no akyerɛ na ɔmo bɛhu sɛ ne machines ɛshut down, nti ɔhɔ na ɔmo sa de ne kɔɛ. Nti na saa bere ɔmo kɔfa no no na akwadaa no akɔ off, nti ɔmo yɛ ya na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, nsɛm bebree nkyerɛ sɛ ɔmo ntumi nkyerɛ nea ɛdi problem no baeɛ. Bɛsi ndɛ nso no, doctors no mape mu ara sɛ bi a ɔmo bɛtumi ayɛ koraa no, yɛntumi mboa ɔmo, ntumi mboa no abɔfra no sɛ biribi papa na yɛntumi yɛ mfa ho a, obi amfi me sɛ sɛ ɔhaw no me nko ara nso ne me yere na ɔhaw no da yɛ so sɛ Abbas, yɛni kama sesei biara. Sesei akwaraa no wɔde mfie ahe, wɔte sɛn, na deɛ na ɛkɔ so? Sɛ sɛ ɔwɔ 3 years no, sɛ sɛ deɛ biribia, director, mendi wɔ ato ɛnkɔ yie. Sɛ first na wanante, ɔkasa, saa bɛ ɔtumi ka da, ɔtumi ka ma da no mba maa no mba nante, ɔntumi, ɔda hɔ a wa wampagya na ɔntumi nyɛ hwee. Ɔntumi nyɛ hwee. Mayɛ ara te sɛ me ho me me ma dry me ni ɔka Nti kyerɛ sɛ wabubu me ni wabubu anaa? menim sa mɛka m'asɛm boss menhu sa mɛka m'asɛm. Abass wabubu agu hɔ anaa? Wabubu agu hɔ wɔntumi nyɛ hwee abɔfra no da hɔ a wa wampagya no a wɔntumi ntɛne ne ho wɔntumi nyɛ hwee wa kyerɛ sɛ. Otumi didi? Wadidie deɛ nyame adom na first no a ɔhaw no baeɛ no wɔntumi ndidi ba yɛ sɛ no yɛyɛ no nkakra kakra didie no deɛ ɔtumi didi but sɛ wobɛ ɔbɛdidi a wobɛ ɛtake time na adidie take time ah na adidie na ɛtake time wɔntumi like wontumi mma no aduane na wɔnka sɛ medi seconds bɛma no aduane gye sɛ wonya abotrɛ ma no ansa na watumi adidi. Mo mateɛ mo mm. ka wakoma to yam Ɛyɛ Nyame na ama wabɔ sompa pono mu. Nti wo deɛ yɛbɛfa w'ahoma na yɛadi nkɔmmɔ akyire wai? Mpakyɛ mate boss. Ah, nti susu ma eh, yaw no mmee wo. Na ɛdu baabi nso a ɛmma akoko nni kan. Ade nyinaa mu no, yɛ a na wahwɛ Nyame ansa. 0260196064. 0260196065 Ɛyɛ mmɔborɔwa asɛm. Sompa 106.5 FM ni, Nkran deɛ no a. Yɛ live ɛwɔ Tarkwa 101.1, Techiman 106.1. Takoradi 103.3, Dɔma 101.3. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Nti apam amankrado na asan aba yi. Mankrado, ne yɛn nte wo nka yie na ahoma no twitwa si. Nokorɛ. Afei twa ne tia ma yɛn yɛ. Yo. Nti adwuma no a woyɛ yi, mhm. ebia na Nyankopɔn adaroma meyɛ. Wobɛyɛ anaa woyɛ? Ɛno ara na meyɛ. Wogu so yɛ? Megu so yɛ a menya no kɛse a mɛyɛ. Ee, wotie wo ho. Meba baabi a nti sɛ ɛde mu ka nti ɛma ka nti ɛyɛ na ɛtumi atoa nkɔmmɔ no so. Nti yɛn yɛn problem kakra a challenge kakra a yɛwɔ as persons living with disability sɛ wokɔ akɔpɛ adwuma na ebia management wɔn a wɔde wɔ application de akɔma wɔn koraa no wɔn nhwɛ wo competent level ne wo capability sɛ adwuma no a woba bɛpere no baabi a wɔsɛ yɛmfa wo nhyɛ no sɛ mpo wobɛtumi anaa wontumi nyɛ. Me koraa deɛ menka sɛ ma me preferential treatment. Wo deɛ mɛsɛ try me nso mɛhwɛ sɛ baabi a mɛsɛ mɛtumi ni mantumi a sɛnea wɔde bɛyɛ obiara deɛ me nso ayi me firi hɔ na ɛkɔ bio sɛ Ɔte capable fa no bɛyɛ ɔno ɔnyɛ adwuma no san sɛ obiara pɛ results yɛ saa. Wow. But ma ma krado yɛ ɛɛ eh, bi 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 san ɛyɛ me nwanwa kakra sɛ siesie yi. Mm. Mpatsɔ wɔ region bɛn mu? Mpatsɔ mewɔ Eastern region. Mewɔ Kɛde Kɛde eh, station station na mewɔ no wɔ Kɛde. Oh okay. Wow. Nti sɛ woyi nnwomtoɔ no firi hɔ na ɛba te sɛ. Me deɛ mento nnwom, mebɔ nnwom. Woyi woyi nnwom bɔ no firi hɔ na ɛba te sɛ ebia biribi rekɔ so. Mankrado, wogyina he ma yɛ report a, ɛno kwan bɛn so na wobɛtumi afa report? Ɛno koraa ɛno koraa na me start de yɛ wɔ radio ansa na mekɔ air ankasa ankasa mekɔtena console akyi. Me start as radio correspondent. Ɛno na mehyɛ ase ankasa. Wow. Na the Honourable Baba Jamal bie radio station bi wɔ Akwatia, yɛfrɛ no Dɛnkyɛmboɔ FM. Ɛhɔ na me startee ɛde firi. Ma report de ama stations bi koraa wɔ Kumasi pɛn, ɛna TV stations bi. Nti ɛno deɛ mayɛ bi da. Deɛ hia ne sɛ mɛwɔ scene hɔ. Sɛ mewɔ scene hɔ anaasɛ mete na me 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 I get to the scene nko ara deɛ a, mɛtumi ama vivid report. Yɛ a ɛfin biara nni mu. Nti sɛdeɛ wopɛ report no sɛ obi twa nkontompo kyerɛ wo a wobɛda ahu sɛ woni no ɔka deɛ ɔka nyɛ nokorɛ. Wontumi ntwa nkontompo nkyerɛ me. Ɛna meka sɛ adwuma a yɛyɛ yi sɛ one yɛde production team na ɛyɛ adwuma especially wo a wɔte console akyi wobɛyɛ biribiara deɛ but mhm. production team na ayɛ biribiara waba bɛka se ɛti sɛ correspondent work na woyɛ a mhm. Ɔn sɛ obi na ɛma first report na ɛnyɛ na rely on sɛ wopɛ report nti first time reporter anaasɛ bi apɛ sɛ yɛka sɛ wo na wodi kan de to kwa. Dabi, ɛwɔ sɛ wo nso woyɛ wo nhwehwɛmu ansa na woyɛ wo nhwehwɛmu ansa na wa wa wa. Nti sɛ wonyɛ nhwehwɛmu a, wontumi mfa biribiara nkɔ kɔto dwa. Ɛsiane sɛ adeɛ a wode bɛto dwa no nsa bɛba sɛ wo ɛdeɛ menyɛ bi da saa deɛ meka. Na sɛ nyɛ ɛno nko ara na meyɛ. Mete hɔ yi, information center foɔ pole yi, memfa ho ne ne height, mɛtumi aforo afekse horns nyinaa wɔ so. Information center foɔ pole, memfa ho ne ne height, 50 feet, whether 70 feet, whether mehu me mehu pole a mentumi mfo. Wow. Ɛɛ mehu pole a mentumi mfo. Wode kɔgyina hɔ mɛfo sisi ahyehyɛ horns. Information center nneɛma ɛfiri fam kɔsi soro mɛhyehyɛ ne nyinaa de ama wo. Wokɔ akwatia Sadams me na mehyehyɛ deɛ wɔ hɔ. Bodua Adwobi Junction me na mehyehyɛ. Akante mmienu me na mehyehyɛ. Even mmiɛnsa koraa na Akante me na mehyehyɛ. Nti nkɔmmɔ a yɛredi yi, obi nso wɔ haw sei a, wɔhyɛ dɛm, pie koraa wɔntumi mpie. Nokorɛ. Kwan bɛn so na, aha, asɛm bɛn na abɛka akyerɛ no na wɔbɛyɛ dɛ atumi apue a wɔntɔ amena mu? Sɛ wobɛhyɛ wo ho den ɛyɛ adeɛ a, hu sɛ situation no anya aba. Gye sɛ miracle, gye sɛ Nyankopɔn bi na ɛbɛfiri baabi abɛsesa biribi. Ɛfiri sɛ hunu sɛ ewiase no a wowɔ mu seesei a deɛ wo wiase Nyankopɔn de wo ɛna mo ho a ɛsie bi a ɔnni dɛm no nso ne wiase a Nyankopɔn de n'aba mu no nti te ho ase prɛko. Na sɛ wohyɛ wo ho saa nkuran na me maka kyerɛ me ho sɛ memma dɛm die no a madi no ɛnkata deɛ Nyankopɔn de akyɛ me no so a metumi nti I've said sɛ I will never allow my disability to overshadow my capability. Mehunu sɛ biribi wɔ me mu. Enti sɛ wohu sɛ biribi wɔ wo mu a ɛsɛ sɛ ɔma nnipa na ɛnni kwan sɛ ɔma nnipa bɔ ka wo hyɛ fam sɛ nnipa ne Nyankopɔn na waka wo hyɛ fam. Enti sɛ ɛbɛyɛ a Nyankopɔn animuonyam bɛda adi no, ɛyɛ sɛ wosɔre na wobɔ wo ho sɛ mɛtumi ayɛ wei. And in fact, mebɛka sɛ mɛyɛ a, agye sɛ woma me kwan, woma me kwan nko ara deɛ a mɛyɛ. Sɛ megyina kɔmputa akyi na apam ka kyerɛ me sɛ yi Kofi bi nnwom yi a wobɔ yi a, Kofi dwom yi, saa Kofi bi nnwom yi a wobɔ yi, ka kyerɛ me sɛ ɛno na yi ma me, wokaa yɛ a meyi ato so na yɛabɔ. Mo. Mo. Eti, me me try several times ɛfa production line sɛ nka mɛfrɛ na me nso maba na mabɛka deɛ menim biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nuanom nso bɛfa biribi na wɔasua adeɛ afiri mu. Okay. But na mefrɛ production line na wɔn mfa. Mefa pro production line mefrɛ pɛ obi a ɛm ɛm ɛmpeke. Kafra. Yafa yafa wo number yɛbɛdi nkɔmmɔ Na mepɛ sɛ meba meba studio ankasa paa. Mo. Mede biribi nso kyerɛ mo wɔ hɔ live. Ya ya yafa wo mma no yɛbɛdi nkɔmmɔ akyire wate. Mepakyɛ mate apam. Mo Nyame nka wo ho. Nka so ho. Ɛno yɛ mankrado na ate ne nka yi. Wo nso woba mu a saa na yɛbɛfa woɔ. Woahu obi akosɛm ɛno na wabɔ soɔ yi. Wo wo deɛ ne sɛn? 0260196064. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Mpakyɛ me frɛ firi Mamproni. Mpakyɛ ɔmaa ne so kakraa bi ma me. Wo so wo frɛ firi he? Mpakyɛ me frɛ firi Mamprobi. Mamprobi, Accra. Aye, aye. Uh, yɛntie wɔ awie yi. Me nso m'ani baako na m'ani baako no asɛe. Ɛna yareɛ no nso a aka baako no ama no asɛe no, asan ka another one no, ɛna no nso ɛsɛe. Na mede kɔɔ Rich mede kɔɔ Rich Hospital kɔgye na wɔbɛgye 1,500. Ɛnam 1,500 nti no, ɛkɔ bɛyɛ one year sese mehyɛ dɛ no. Me ne wo kasa kura bi mehyɛ dɛ mentumi ntie. M'ani no so nyinaa yɛ me white na mehyɛ dɛm 1,500 nti. Aduro nso a yɛtwerɛ ma me a mede di so no, ne nyinaa sa menyɛ sika nkɔtɔ aduro. Nti me program no so yɛ me saa tie pa nti last me frɛ ɛna ɔmo nso bɛfa me no ɔmo bɛfrɛ me saa ma hwɛ ɛno no a so me haw no no. Ah wo nko ara na ateɛ. Me pa kyɛw me ne me yere na ɛte na me yere no ɔyɛ evangelist yɛ na ɔkɔ preaching nti ɔno nso ɔkɔ a ne Nyankopɔn yɛ n'adom na yɛto collection kakra ma no a na ɔno nso de abɛtɔ aduane ama no adi me nso nyɛ sika. Ɛna baabi nso a ɛte no, matena dan no mu ara one year, meyareeɛ no, ɛsɛ efie no agye sɛ ɔgye me dan. Nti ɛma m'asɛmdi nyinaa yɛ basaa. Mewɔ hɔ nom na biribi sɛ menkɔ no adeɛ na meyɛ dɛ. Mhm. Daabi, ɛno deɛ ɛnku wo ho. Ɛmma saa adwene no koraa mma wo tirim da. Wonni abusua biara nso wɔ hɔ woyi wo yere to nkyɛn a. Hello. Oh. Jerry. Apam. Ɛyɛ asɛm o. Bishop. Apam. Asɛm no agye me nsam. N'ani ɛfiri baako ɛreba baako. Ɛyɛ asɛm o. 1005 nti. 1005. Ama n'ani no mmienu no ɛbɛyɛ sɛn. Me yere yɛ evangelist nti ɔno nso fa mu a kakra obenya na ɔmo de adidi. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Hello. Hello. Waduru Sompa Accra o, 106.5. Mɔborɔ w'asɛm so ni. Mebatɔ ano mpakyɛ yɛfrɛ me Regina mefrɛ fi Techiman. Regina Techiman. Mebatɔ yɛfrɛ me Regina mefrɛ fi Techiman. Techiman Regi yɛntie yɛntie mɔborɔ w'asɛm deɛ ɛhyɛ w'ano awiei. Mepakyɛw, ɛnora yɛ maame ase maa me werɛ hoo papa. Eh, 2014, the same thing applies to me direct sister. Na ɔno nso so nyem saa, ɔno deɛ na awoɔ nkaa no, but ne nan bɛyɛɛ ne ya. Ɛna ɔkɔ, wamfa antena fie o, kɔɔ hospital na ɔwɔ safi, ɔde baa gɔɔ so. Doctor gyee no too hɔ bɛyɛ 5 days. Akyire yi deɛ dɔkta bɛka ne sɛ 5 days no na kyerɛ sɛ ɔntumi nti wɔmfa no mmrɛ Sunnwan. Ɔde no baa Regional. Ɔde no bɛduruu Sunnwan, obi a ɔno wanyim 7 months. Yɛse sese ne nan no nso so nti wohwɛ a nan no ɔma ama no ada hɔ ara ma nan no abɔ afa ne honam nyinaa. Afei na ɔno nso na ɔnyem ntaafoɔ. Ntaafoɔ no na kyerɛ sɛ ɛduruu one week no a yɛn refer no mmrɛ Sunnwan no, ɛbɛduruu Sunnwan no na kyerɛ sɛ wayɛ mmerɛ. Wayɛ mmerɛ yɛ doctor ntumi anyɛ ho hwee, like wantumi anyi abɔfra no koraa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka ɔbɛ save no. Na kyerɛ sɛ ɔda hɔ a ɔde nnuro keka no saa no, akwadaa no nso so, nkwadaa no nso so ayɛ mmerɛ nti nkwadaa no koraa eh, na nkwadaa no asɛe, nkwadaa no awu wɔ ne yam. Nkwadaa no awu wɔ ne yam. Ɛma ne faa so hwere ne nkwa yayayayayayaya. Ɔyareeɛ, wantena fie kɔ hospital. Onim sɛ hɔ na doctor na ayaresa wɔ. Ɔkɔ ama yɛatreat ne nan aba. Doctor ntumi, instead of sɛ bia yɛn refer no no, due to delay nti, ɔno nso so hwere ne nkwa yayayaya. Nti mmerɛ a metie yɛ maame asɛm na me werɛ aho papa ama makae me sister nso so 2014. Nti mepakyɛw me nso so deɛ me nso so mewɔ no, meda mo ase. Oh, yɛda ase ɛne wo nso deɛ. Yei! Ha! Ayɛ sɛ mframa ampa o. Ɛfa obiara ho. 0260196064. Wo din ne bea afrɛfiri, mmɔborɔ wɔ asɛm so ne o. Pastor mefrɛ fi Kasoa. Kasoa. Baapa bɔ odin na yɛntie o awia yi. Pastor nti Betty. Betty yɛntie wɔ awia yi. Pastor mede Betty. Ah, mentie wo ho. Tie wɔ phone no mu na yɛni nkɔmmɔ. Aha. Pastor me so meyɛ visual impaired. Na Yɛtie o, ɛbaa ne sɛn? Me nso me deɛ deɛ ne fi awoɔ mu na ɛbaeɛ. Ɛfiri awoɔ mu? Mpakyɛ. Yɛwoo wo na saa na ɛteɛ? Na me nana bi na ɔ ɔ me nana bi na ɔnya yafunu ɔnwoɔ nti ɔfɛn sɛ ɛfɛn mi sɛ ɔfa baabi kakra. Okay. Baabi sɛ sɛn? Wose? Ɔfa baabi kakra, baabi te sɛ. Bɛ sɛ ɛbɛn sɛ na ɔnni ne nyame nti. Okay. Ɔfa bosu bɛ sɛ bosu. Okay. Side. Nti ɔhɔ na ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛyɛ ade bi ama no. Na ade na ɔmo bɛyɛ ama no ɛbɛn sɛ ɔmo bɛyɛ ade bi ama no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔwɔ ɔbɛtumi agyina. Ɛsɛ sɛ aba no ankasa ɔwɔ a na ɛwɔ awu nti ɛsɛ ɔmo yɛ sɛ bɛgyina bi nti ɛno na ɛma ɛbaa saa. Nti. Hwan na ɛwoo wo na ɛyɛ dɛn na wo wo nso w'ani anaa w'ani no Sɛ baeɛ? ɔba no ɔnya mma no bi wieɛ na ɔwo bɛsɛ ebi a bɛsɛ ɛnum bi a na yɛde wei baako atom ɛsɛ ɛbi a n'ani nso baako atom ayɛ sɛ ɛyi. Okay. Wo ka wo so wo nana bi nti wo wo maame mma no moyɛ ahe na dodoɔ sɛn na ɛwɔ saa haw no? Oh, na yɛ me nko ara. Oh, okay. Wowɔ Kasoa. Sisi ɛ woyɛ dɛn? Ama sisi a me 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 nyɛ hwee sɛ adeɛ me nyɛ hwee me ti hɔ o. Me nya mmoa biara a me de bɛyɛ biribi ɛsɛ me yɛ adwuma nti me nya. Nti deɛn na wo ankasa sisi ɛ wɔ hɔ wobɛtumi ayɛ? Oh, me deɛ anka mɛtumi atɔ, menya biribi a mɛtumi de atontɔn nneɛma kakra nkakra nkakra, nso mennya bi. Nti mete hɔ mehwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Wow. Wo deɛ yɛbɛhyɛ dɛ adi nkɔmmɔ. Why? Yɛda ase. Mo, yɛafa, yɛafa wo mma no. Wo nso saa na woba mu a yɛbɛfa woɔ. 0260196064 Na mmom deɛ wowɔ seesei yi no, fa hwehwɛ deɛ wopɛ. Bɔ wo ho so. Wo din ne bea a wofrɛ firi? Na mmom deɛ wowɔ seesei no, Hello. Hello. Ntie wo ho, tie wɔ phone no mu. Wo din ne bea a wofrɛ firi? Ampatwa mede Robert. Robert kasa firi he? Ampatwa mewɔ SCC. SCC. Patwa Kasoa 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 Road. Oh, okay. Awia yɛ nti o, mɔborɔ wɔ asɛm so ni. Ɛɛ, mɔborɔ wɔ ayɛ obi asɛm. Nyame nhyira mo paa. Nhyira wo nso so. Ɛne mo dwumadi a modi. Ada no, yɛ maame Akosua Ago ka asɛm bi ma me werɛ ho me sui saa. Me ne me yere atra 19 years. Yɛn ko da. Akasakasa ma yɛn ntamu da. Menyɛɛ ne da, ɔno nso nyɛɛ me da. Memmɔɔ no da, ɔno nso mmɔ. Kyerɛ sɛ, akasakasa mmaa yɛn ntam da. Na maame bi, mabie store ama no. Maame bi sɔre a na ɔbɛtra store hɔ. Yɛka kyerɛ my wife sɛ, maame no, menhia no wɔ store hɔ nom. My wife bie ma no ka kyerɛ me sɛ, sɛ menhia maame no deɛ nyɛ a, maame no ba hɔ a, mentumi ka nkɔ. Ɛfiri hɔ ɛbɛsi ɛnnɛ no, me ne me yere ntam ayɛ basaa to the extent sɛ awaregyaeɛ aba. Na nkwadaa nketenkete mmiɛnsa no, Me yere after one na wagya me bɛrima no two. Me nso meyɛ taxi driver nti mekɔ dwuma a na maame eh, Akosua go ada na ɔka asɛm me me werɛ ho ma me sui. Sɛ bɛtumi ato biara because area hɔ no me ne me yere ntam mepɔn adwuma a makɔfa me yere na ɔte kaa mu na mede kɔ fie. Mepɔn adwuma a, makɔfa no na mede no tra kaa mu de no kɔ fie. Ɛduru baabi no, afei mepɔn adwuma no menkɔ a, ɔse daabi, di kan ɔba na ɔkɔhyɛ maame no hɔ. Maame no a me mese mempɛ n'asɛm no, me yere me yere bue me yere bue n'ano ka kyerɛ me sɛ sɛ mempɛ maame no asɛm a, maame no ba store hɔnom a, mentumi ka nkɔ. Maame no nso nya advantage sɛ me yere pɛ n'asɛm deɛ, baabi a ɔba wabɛtra store hɔ na mayɛ deɛ masi store hɔ. Nti fi Christmas de ba saa me store hɔ mensii hɔ da. Nti mfe Mɛkɔ hɔ no mo deɛ a. mo mo ntam teeɛ nna bɛyɛ sɛn ni? Oh, bɛ efi Christmas de bɛyi mu ara na saa de no starte bɛyɛ four five months yɛ mu na saa de no starte. Nti woagyaa no anaa? Ah, ɔ ɔ ɔba no ɔ ma maame no ka kyerɛ maame no me ne na ebi baabi afei store no ɔba no mmie. Wobɛtwam biara na store no wato mu. Wofrɛ no a ɔmfa. Nti da koro na meyɛ no sɛ sɛ store no wommie deɛ a keys no me seize key no. Me ara makɔtena because menhwɛ m'asotɔ no ngu. Ɛna mefaa key no wɔ na egu table so na mefae. Na me yere faa phone no ɔfrɛ maame no. Ma maame no maame no yɛ hwan a? O yere deɛ no no. Aha, ɔbusa asɛm. Maame no atumi akɔmfisi wife paa sɛ ɔyɛ ne nua nso onim no baabiara. Onim no baabiara. Ɔne akeka ma kɔsi sɛ ɛyɛ ne nua no no. Nti wɔn din no yɛ baako, edin no yɛ edin baako. Edin no sɛdeɛ meyɛ. O yere no wayɛ ne ho adeɛ na wayɛ ne ho adeɛ. Ayɛ ne ho adeɛ ma busua mekɔ ne ho adeɛ maame no nka ho bi me na ehu wɔ hɔ. Maame no yɛ obi a ɔyɛ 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 nipa papa bi ɔnom nsa ɔyɛ onipa tantan bi ɔnom nsa boro me se me meyɛ sɛ meyɛ sɛ me suzuki no ɛna me yere ɛfa afon na ɔfrɛ maame yi ɔfrɛ maame yi ɔsɛ o ɛne ɛne ma yɛn nkyerɛ ntum. Ma yɛnkyere ntom. Na mese, ah, ɔma yɛnkyere ntom. Me ne wei na asɛm a sɛ yɛwo nua a wobɛka sɛ ma yɛnkyere ntom. Ɛnna mewɔ ha. Ɛhɔ na ɔse, twɛn me ba, twɛn me ba. Ɛnna ɔde mmirika baeɛ. Maame no baeɛ, ɔbɛwura me dan mu straight. Ɛdan me dam, ɔbɛwura dan no mu straight. Na very lucky ne maame no ɔtɔn fos. Ayɛ a ɔkɔyi fos de kɔ akyima. Ayɛ bi hɔ ma ɔbaa ɔse, wei deɛ wobɛtumi ahyɛ akɔdwuma. Mese mempɛ. That day me fa tɛlɛ hyɛ na ɛyɛ maame no ntɛlɛ no bia. Nti ɔba ɔba na tɛlɛ hyɛ no yɛ na na ntɛlɛ no bia. Ɛna ɔba ya na ɔse wo maka sɛ woyɛ kwasea. Woyɛ kwasea pɛni. Na tɛlɛ hyɛ no ɔsom na sree ɔte mu straight opie gugu gote mu. Ɔba ya na bɛka sɛ me bɔdafoɔ so ɔfa so sen me. Na ɛbaa ne sei no oyere abusuafoɔ wɔn ate asɛm yi na wɔn sesɛn. Makɔ n'abusuafoɔ hɔ, yɛafrɛ no afrɛ me sɛ ɔma yɛnkɔgya awareɛ na obi ahu sɛ ɔni me nkyɛn. Na ne wɔfa yɛ ɔhene wɔ akorɔ so, wɔafrɛ no afrɛ no ɔnkɔ. Wɔafrɛ no afrɛ no me sɛ ɔma yɛnkɔgya awareɛ na ɔnkɔ ɔmfa no baabi because wo wo nua baa tumi ka kyerɛ wo kuo sɛ bɔdamfoɔ so wɔfa so ɔsɛ Ɛyɛ, yɛn a ɛnka ɛho ɛnka hia sɛ ɛnka nkɔ akyiri, nkɔmmɔ wei gye yɛtena ase ne yɛdi no yie, nti wo deɛ ka w'akoma ɛnɛ to wo yam. nka bɛyɛ me dɛ Yɛ paa yɛfa ya w'ahoma no. nkwadaa mmiɛnsa wɔgya me two na wafa one. Hmm. Wow. Me ne me yere tena yɛn kɔn da o. Mm. Odi m'atɛm da, ɔfrɛ me da, me nso frɛ no ma fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Maame ba yɛ akwan bi no dada ɛda apam. Hmm. Mo. Nneɛma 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 Kafra. animguaseɛ wakye me maame akye me ato mu nyinaa maame akye me ato mu ade akye. Mada mu ade akye. Meda Ɛyɛ. sɛs hɔ na na yɛbɔ me din Robert na me me nti pɛ sɛ me me ka deɛ ɛfrɛ no no because na menim deɛ ɛkɔ so. Ayɛ wo sɛ Nti daeɛso no. ayɛ sɛ da oh mese ada no maame adwo aka ɔka ɔka sɛm na mese oh ah maame akɔ ɔka sɛm na mese ah maame de ɛyɛ masɛm na ɔka yi ɔse ebetumi ato awaregya yɛ ebetumi ato asɛm ebetumi ato na mese eh maame de masɛm mesu me taxi driver me taxi driver na ma paaki sisi ama ma paaki ebi na me na ɔka sɛ yi mesu sɛ ei because maa na anwene ho da me ma nsusu da sɛ me yere kora betumi agyina no kora asɛm kwasea. Mm, kafra. Eh, Sɔmpa last sticker week no ya. ebi bɔɔ kaa no ho. Ebi ni ebi ni area mo ma de mo fa mmerɛ wa na me me tie Wo de me wo tie de mu yɛbɛ ankasa yɛbɛfa wa yɛafa w'ahoma no nti yɛbɛfrɛ me wo. me tie mu ankasa mo ma de mo mmerɛ bi wa na me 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 station hɔ me me ɛyi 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 my body sɛ ebe nbe na ɔyɛ wɔ mi sɛ masa fatu a fatu a fatu sompa fatu so me me tuma station hɔ me kakyɛ obiara masa gya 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 because sompa no nkafoɔ no deɛ ɔmo yɛ no deɛ ɛsɛ agorɔ na mo di mo deɛ na mo ma yɛ nkuranhyɛ ankasa. So wahu? Sisi a mo firi hɔ a, saa maa no ababa no sɛ mepɛ n'asɛm papapapapapa. Sisi obi a ɔwɔ biara mepɛ obiara asɛm. Ohu? Mo. Mo mmɔden, yɛ area ha ebi ni ha, nti sticker bi wɔ hɔ ma mo mo yɛ bɛyɛ bi no mo nkyerɛ yɛ na yɛpɛ bi. Why? Mateɛ mo. Yɛ yɛ ne wo bɛkasa. Nti wo deɛ Mate. kɔ so ara mo afidie no na Sompa 106.5 FM. Mmɔborɔ w'asɛm. Ɛte sɛ mfena mo onua. Ɛfa obiara ho. Wo deɛ mmaeɛ a, wo se wonhunu bi da. 0260196064. Wo din ne bea a Pastor, wofrɛ good fi? afternoon. Good afternoon, maame. Pastor, good afternoon. Yɛagye wo so amu, baapa. Wo din bea a wofrɛ Ba, fi? me din de Abigail, mekasa fi eh, eh, Amanfrom. Amanfrom. Abigail, yɛntie wɔ awia yi. Mmɔborɔ w'asɛm so. Ba, me sɛ mesua adwuma o, me na mede me ho hyɛɛ mu. Abusuafoɔ biara mfie me. Nso mpɛ sɛ meyɛ mmarima asɛm. Ate ase. Sɛsi a me nso me ti nsa, madam no so regye ne sika. Ama mayɛ basa, mehu baabi a memfa me ti mbɔ. Ah, wosua adwuma bɛn? Adepam. Woapɔn wo ho awie? Pacho daabi. Me baa mu 8 months ni. Afei a na woahyɛ aseɛ? Ɛhɛn, but me ntu me ti nsa. Ah, wonya ntu wo ti nsa? Mpakyɛw. Hwan na ɛde wo too mu? Mpakyɛw, me ara na mede me ho bɛhyɛ mu. Oh, okay. Wadi mfe ahe? Manya 25. 25. Mm. Wo sɛ wompɛ sɛ wobɛyɛ mmarima asɛm. Wadi kan yɛ bi pɛn? Mpakyɛw daabi. Wonya bi koraa da? Mpakyɛw. Nti wɔteɛ rɔba. Na abusuafoɔ no wɔ he? Ɔmo ɔmo wɔ Nzema tɔnn. Maame ne papa no nyinaa wɔ hɔ? Mpakyɛw. Nti wobɔ amaneɛ sɛ wopɛ sɛ wosua adwuma no, deɛ nti na ɔmo sɛ ɔmo ntumi nsɔ Ɔmo w'asene? nni bi ankasa. Ɔmo nni bi Ɔmo nni bi? ankasa. Oh, kafra. Ɔmo nni bi. Nso nka at least nyɛ biribi tɔn anka mede bɛ support me ho na ade. Nti wohyɛ aseɛ mfie sɛ eh, nna sɛn ni? 8 months ni. 6 months ni. Na wo tiri nsa no yɛ ahe? 8 million. 800 cedis. Anaa 600. 800. 800. Wow. Ɛyɛ, yɛafa w'ahoma no wate. Na ɛno nso nkyerɛ sɛ gyae adwuma no, kɔ so ara na adeɛ sua. Na ɛsɛ wo madam se sɛn? Sisi ano ɔsɛ metua ma no, like metua kakra ma no, wahu. Ah. Na ɔkyerɛ me yie, oyi ne yim na ɔkyerɛ me yie. But ɔyɛ good, ɔyɛ good. Okay. Madam no yɛ good. Otumi ma me sika na mede tɔ aduane na ade. But ɛyɛ a mempɛ no saa wahu. Ah. Oyi maa no nso nka wompɛ no saa. Mm, because hmm. Nka wopɛ ne sɛn? Me deɛ nka menya biribi tɔn na nka mede support ma na metua yɛ wate ase. Mm. Okay. Yɛate. Yɛafɔ ahoma no wate. Yɛbɛdi nkɔmmɔ akyiri. Mm. Nti sɛ systematic press no yɛbɛma watua ama wo a na afei Kwadwo yɛhu akyiri. Ɔsɛ ɛteɛ wo rɔba. Wo din ne bea a wofrɛ fi. Mɔborɔ wɔ asɛm so ni o. Good afternoon. Good afternoon sir. Yeah, Pastor mu nua bɛma Moses ni o. Ei, agya mo biribi abɔkɔ deɛ. Adom ne ne mmɔborɔhunu ato me so. Mekyia mo nyinaa. Yɛn nyinaa gye wo so. Mekyia atiefoɔ nyinaa. Wɔn gye wo so dodo. Ada ɔdamfo bi frɛ me frɛ Ago Radio. Aha. Sɛ ɔka obi sɛ ɔne me yɛ interview mante ne nka bio. Oh, okay. Na awiei kakra a ɔpɛ sɛ mede ka ho ne sɛ, Mhm. Asram sɛ sɛ nnifirɛfoɔ bi aka dɛm wɔn ntumi nyɛ hwee. Wohu sɛ there there is difference between obi a yɛde nifirɛ no woo no o ɛne deɛ ɔbɛgya no kwan so o. Okay. Wohu sɛ deɛ obi sia no kwan so a midlife crisis. Because ɔnkɔ n'anim ɔnkɔ n'akyi. But deɛ yɛde woo no no ɔno ɔde afiri ne nkwadaa mu ayɛ activity no ara ma akokwa no. Ɔtumi kɔ location ɔtumi yɛ biribiara. Na deɛ obi sia no deɛ obi sia no kwan so no nso no nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ den ma no sɛ ɔbɛtumi apeke nneɛma bi sɛ wɔanyɛ obi a ɔbɛhyɛ no nkuran anaasɛ wɔanyɛ obi a ɔbɛsɔ no mu kakra kakra te sɛ deɛ yɛhyɛ nkuran yɛhyɛ nkuran a ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛpeke. Nti ɛyɛ sɛ yɛ ho nkuran sɛ obi ɔbɛhyia yadeɛ no wɔ kwan so a ɛyɛ a yɛ saa nkurɔfoɔ na ɔsɛ yɛhyɛ wɔn nkuran paa. Okay. Wobɛtumi ayi ɛhɛn baabi mu wɔ hɔ a ɔba a ɔsɛ wɔtumi kɔndɛme sɛ bitumi yɛ sɛ bitumi yɛ sɛ wei tumi yɛ sɛ wei ti ɛnte saa. There's difference obi a ɔde woo no deɛ ɔno deɛ ɛyɛ ne lifestyle a ɔno ɔgye tum sɛ saa na yɛde woo no. Yeah. Nti onim otumi yɛ nneɛma nyinaa si ne nneɛma kɔ ɔkɔ ho school anyway anyway. Ba yɛmfa no sɛ mimi sɛ kanyɛ nea ɛden at my age a Mhm. anka ka me nkɔ computer school no. Na anidaso asan ma bɛbɔ bu by ɔsɛ no motivate me ho. So what I say? Mhm. Nti the difference between obi a obehyia no kwan sɛ obi a ɔde woo no no ɛyɛ quite clear. Nti obi wɔ hɔ a ɔba a mentumi nyɛ metumi yɛ sɛ metumi yɛ sɛ no ɔwɔ sɛ yɛtumi hyɛ nipa no nkoraa ne yɛmpagya no. Mo. But deɛ mede twa so ne sɛ Aha. yɛnhwɛ yɛn ho yie wɔ self medication ho. Okay. Ɛno yɛkɔhyia obi mfomso kakraa bi a ɔbɛtwerɛ adu kɔma no ɔkɔto gu n'ani afira. Sɛ nifurae no aba paa nti mesrɛ gye obiara ma n'adwene kɔ n'ani ho. Okay. Yɛn didie mu ne nnuro a yɛnom basabasa yi. Sɛ wo kidney afɛte wo kidney afɛte pɛ ka wo sɛ ɛbɛka ɛbɛka wɔn ani. Mhm. Afɛte pɛ ɛbɛka wɔn ani. Sɛ mesrɛ gye fɔ nnuro no a yɛnom basabasa basa no yɛn gyae. Ɔba Nyankopɔn nka mo ho na Mo. ɔnhyira ɛɛ ɛɛ ɛnto wada. Moboro ho asɛm no nyinaa Nyankopɔn nhyira mu nyinaa. Mo. Asɛm sɛ mekyɛ mu nyinaa. Wadeɛ mɛfa Obiara agye wo so. Yɛateɛ mu, yɛbɛhwɛ w'anim. Ɛno yɛ Agya Moses no no. Yɛboaboa yɛn ho na yɛasɔre nkɔmmɔ no. Nyame dom yɛn a, ɛda kyena yɛbɛbie so de akyerɛ wo. Na saa asɛm wei no, ɛmu edu yɛn nko yɛntumi. Wo din ne bea a afrɛ fi? Mefrɛ fi Amasaman. Amasaman. Bɔ odin no yɛntie o. Mmɔborɔ wɔ asɛm so na waba yi. Ah, mepatɔ. Me, me din de yɛyɛ ntaafoɔ mmienu. Wo din de yɛyɛ ntaafoɔ mmienu. Yɛyɛ ntaafoɔ mmienu. Yɛn nyinaa. Aha. Yɛn nyinaa yɛyare. Ah, mo yare mo he? Me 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 na me na ɔkasa no menya stroke. Ooh. Me nua no nso ɛyare sciatica yɛnya sika mpo na da a yɛde asɔ yɛn ho. Ah. Mm. Wo yare stroke ɛna wo nua no nso sciatica. Me nua no nso yare sciatica yi de aba yi. Yɛntumi yɛnya sika mpo na da a yɛde asɔ yɛn ho. Ɛɛ. Bi a yɛ mu koraa yɛ asɛm. Mm. Wadi mfe ahe? Paatɔ 53. 53. Yo. Wo mma sɛn? Paatɔ me mma no ɔmo yɛ mmiɛnsa. Ɔno nso ne deɛ yɛ mmiɛnsa nso ɔmo nyɛ adwuma papa bi a ɛkɔ anim. Ah. Na bɛ bɛrima bɛrima no a wɔne mo wɔ nkwadaa no nso ɛ? Paatɔ mmarima no ɔmo anwale yɛn o. Ah. Ɔmo anwale yɛn. Adɛn nti? Ah, yɛnnim ade koro a ɛwɔ ɛdi yɛn akyi o, me nua bɛrima. Yɛn mmienu nyinaa yɛnni kunu mu. Mm. Ah. Na ɛba abusua no nso maame ne papa nso ɛ? Oh, me maame, me maame na me papa deɛ ɔno ɔmfiri yɛn. Me maame na biribiara ni ɔsɔre gyina sɛ maame no wafiri mu. Mm. Wafiri mu. Yɛn mma no nso, wɔn nhyɛ da nyɛ adwuma papa biara. Bɛda bi a nea yɛbɛdi mpo ɛyɛ den. Me na meyɛ panin no. Mhm. Me na mayere me ho ara. Me kunu mewaree barima no yɛɛ me ho adeɛ. Ne mma mmiɛnsa, wɔn gu me so. Mehwɛ wɔn ara. Papa no bɛnya accident, ɔnni sika biara. Accident no si wɔ kagye bi. Mm. Me na mekɔfaa no to ambulance mu na mede no baa 37. Ne bra baako bi na ɔboa me kakra. Ɔbubu guu hɔ na mede maame bi sɛ me m'abrabɔ yɛ no fɛ. Meyɛ adwuma na mete bofuro nti ɔse meyere me ho wɔ adwuma no ho mempɛ nnamfosɛm nti ɔde me bɛka ne mma ho. Ne ne ba no baako ɔbaa baako pɛ nti biribiara ni a memmɛka nkyerɛ no nti maame no na mekɔhuu no na ɔde me kɔɔ papa bi hɔ wɔ Adabraka. Ɛna bɛrima no tumi sɔre gyinaeɛ. Bɛrima no nso me ne no te no, me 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 mmarima no me ne wɔn te, wɔyɛ wɔn adwene sɛ m'ani yɛ Ah, den nti wo ne wɔn dodoɔ sɛn na ɛte? Oh, me me ba no, me mma mmienu no deɛ, wɔn papa no wanware me. Nti ketewa no, abaayewa no, ɔno na papa no waree me. Nti saa mmarima me mma me mma mmienu no wɔn papa no so da biara ɔdemande sika wɔ me hɔ ɔdemande sika wɔ me hɔ. Yɛduu time a m'ani teeɛ no na ɔsɛ ɔne me ntena bio na mawo ketewa no. Ɛkɔɔ kɔɔto nyinaa wanhwɛ me na me maame te ase na ɔka kyerɛ me sɛ eh, ma me akɔ nnipa yɛntwe wɔn so manso nti mengyaa no. Nti me deɛ mewɔ Accra na mebɔ me bra nti mpaeɛ a mebɔ sɛ Awurade mboa me na menya sika nhwɛ nkwadaa no. Panin no metumi de no kɔɛ sɛ owiei na mewɔ sika ɔnkɔ pɔle ɔse obɛbɔ bɔɔl ɔdii bɔɔl no akyi ara wannya bɔɔl no bi ammɔ nti me ara na mayere me ho ara na ketewa no nso mede no me na meyare yi ara mekɔgyee loan ɔnkɔ sukuu no Ɔkɔɔ kakra bi na ɔte sukuu mu hɔ, ɔwɔ wɔ hɔ keka nkorɔfoɔ, meyɛ biaa wankɔ, nti ese ɔno nso ɔwɔ hɔ. Nti me fie wura, mesu saa na me fie wura sɛ, Ataa, adɛn na wosu saa, sɛ akwadaa yi wode no kɔɔ sukuu, me, anim hafoɔ, mantam hafoɔ nyinaa nim sɛ wode no kɔɔ sukuu, ɔse ɔnkɔ a, woresu ayɛ dɛn? Ɛna mayere me ho ara na matɔ asase wɔ Asaragya. Ɛna masi dan two bedroom self contain. Wow. Ɛna mebɛbɔ so no ara na yareɛ no bɛkaa me. Mɛti saa asɔfoɔ yi, wɔn a wɔn hu nipa mmɔbɔ, wɔn retwa me, wɔn regye me sika. Hospital, ɛnna megye kaade kyerɛ wo a, me nua bɛrima, wo ho bɛdwiri wo. Enti ɛyɛɛ na mekɔ rɛntee dan, na ɛdan no membɔɔ so, me fie wura nso ɔsɛ ɔgye ne dan. Nti mekɔ Woyi rɛntee woyi dan wo wɔ. nua wo nua no a ɔno nso wɔ sciatica ɔyɛ baa anaa bɛrima? Me na mewɔ sciatica no, yɛn nyinaa yɛyɛ mmaa. Okay. Nti me nua no Woyi onyaa woyi stroke. wɔn to nkyɛn a wo ne nua foforo biara wɔ hɔ bio? Mese, bra yɛn abusua mu wɔn, ɛyɛ mmɔbɔ ankasa, obiara nni bi. Seesei a me maame wuiɛ koraa, me nuanom nyinaa yɛyare o. Panin no, ɔno na yɛ ntafoɔ no yɛdi n'akyi, ɔno nso yare. Me nua mo bɛyɛ mmiɛnsa, wɔn nyinaa wɔn yare. Yɛnnya baabi amfa. Ɛyɛ, nka no kɛse. Yɛnni obiara a yɛkɔ no hɔ. Nti na moaka akyerɛ mmɔborɔwa asɛm no, nka no kɛse. Nti seesei a mesrɛ wo, ɛdan no mabɛ, me, me, m'asɔrefoɔ boa me na mabɛbɔ baako so. Ɛna mete mu, na makɔfa me nua no a ɔyare no, stroke no. Na ma ɔyare stroke no, na me nso, na menni ahoɔden nti na mewɔ fie. Wokɔ asɔre bɛn? Mepaakyɛw, asɔre no a mekɔ no, ɛɛ, baabi a branch no a yɛabɛte no deɛ de the way asɔre no sɔfo no ankasa ɔwɔ Asaragya wei yɛfrɛ no wei John Hackman na asɔre na mekɔ. Okay. Nti esi a me nua no nso ɔnni kunu nti ɔtena baabi a ɔte no nso efiewura no atu no na esi a mede no abɛtena me nyina me ne ne nyina na yɛabɛtena ase ne room mu. Wo kunu no? Ɛdan no nso daabi me nua no Wo nua me no? nua kakra no ɛɛ deɛ wanya stroke no. Okay. Ɛdan no nso, meyɛɛ lɛnten no na mebɛyareeɛ nti nsuo no agu saa ma aka aboɔ no nko ara, yɛda mu mpo mesuro. Mm. Mesuro o, me nua bɛrima. Mo, mate. Yɛbɛdi nkɔmmɔ akyire, wate? Mate. Momboa yɛ wa. Yɛda ase ɛne wo deɛ mmoa ɛfiri Awurade hɔ na ɛba. Awiei, anwumerɛ yi, adeɛ kye a, yɛatwi wo se. Na mmom fa Yaz toothpaste na etwie. Ɛno na ɛbɛma w'anum anya ahoɔden esiane sɛ nnuane a ɛyɛ a wudi akɔ wo mu no, ɛfa atakyerɛma so ansa na aduru wo mu. Enti ɛkɔ na ɛde yadeɛ brɛ wo a, ɛdu baabi a sɛdeɛ wo se no wɔasiesie no nso ka ho bi. Na wonya Yaz toothbrush na wote Yaz toothpaste no de to so a, w'anua, woawie no. Yɛwɔ Yaz herbal wɔ hɔ. Ɛno deɛ wohu sɛ aduro paa ni. Ɛna yɛwɔ Yaz Total Care. Ɛyɛ wo se yie. Wo se akyi nam no ɛma no nya ahoɔden. Wo tɛkyerɛma so, wo dodom, wo menem, baabiara ɛyɛ hɔ yie ma wonya nka papa nso wɔ w'anum. Ɛna yɛwɔ Yaz Whitening. Ɛno na ɛbɛma wo se no ayɛ fitaa te sɛ Sompa Studio no. Ɛno nti a na wahyɛ no nso. Baabi a yɛtɔn adeɛ bie bi wɔ hɔ. Apampam sotɔɔfoɔ no se yards no na wɔn fa a, yɛ ɛkɔ ntɛm. Enti sɛ woretɔn adeɛ na ebi nka ho a, ka ho kɔfa na mfasoɔ a ɛwɔ so dɔɔso papaapa. End Point Homeopathy Clinic ni. Ɛhɔ na akɔ a wotumi de wo nsa si wo bo ka sɛ, I'm free. Awoɔ na anwoɔ. Yɛahohoro mu ahohoro mu ara, ɛtɔ mu a na ahwie agu. Ka ho kɔhu Dɔkta Adu Boateng, ɔno na ɛbɛtumi aboa woɔ. End Point se, Dwonsɔ twa no na ho aka. Bɛɛma deɛ, sɛ yɛfrɛ wo asuo, gyafo, asimasi, kae hunu sɛ w'ade papa bi akɔdi baabi. Na mmom yɛɛyɛ wo me wura, me wura na kyerɛ sɛ wotumi wurawura. Bɛɛma nso ɛwɔ sɛ ɔwura baabiara na mmaa no ama ama ɔpeafo. End Point Homeopathy Clinic no no, ɛyɛ brɛboɔ haw anaa wo saa no na ɛho aka. Ebia na ɛyɛ ntini no a ntini no nyinaa hyiaeɛ wɔ baabi a ɛhyia, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ho adwuma yie. Na physiotherapy wɔn na ɛyɛ, wɔn yɛ massaging. Nti frɛ 0244867068 na wo ne End Point Homeopathy Clinic foɔ nni nkɔmmɔ. Wɔn wɔ Shell sign board hɔ, ɛne yɛ Nkran ha yi ara borɔno bi din, ɛwɔ Spintex kwan no so. Afei Ahenema Kɔkɔben Kumasi, ɛhɔ nso wobɛnya yɛn. End point, I'm free, na wobɛyɛ free ampa. Hajia Special Local Foods ni, wɔwɔ Hatcho, Atomic hɔ ara, transition akyi hɔ. Aduane biara Hajia yɛ bi. Anɔpa aduane kɔ hɔ, awia deɛ kɔ, anwummerɛ deɛ Hajia na ɛde bɛma woɔ. Wɔsomsom papa, ɛno nti Wonya wura hɔ a, yɛfrɛ hɔ aduane papa efie. Ɛna baabiara nso wɔwɔ hɔ, TikTok, Instagram, Facebook, Hajia wɔ baabiara. Ayie ase aduane, ayeforo ase deɛ, efie deɛ no, wɔn na ɛyɛ fie aduane papa. Enti wobɛtumi afa bag no na wode w'akatasoɔ aka ho na woakɔ Hajia hɔ akɔ akɔgye w'aduane na wode abɛsi wo kunu pono so. Woawie no, na kumaa bi a wobɛyie no, wodidi mee. Wode kɔ dwam koraa a, wunnya no sa. Enti hyɛ no nso, aprɛprɛnsa, kokonte, mo, tozafe, fufuo ne nkwan papa bi. Ɛyɛ Hajia. 0246 35 99 21. Frɛ no na wo ne no nni nkɔmmɔ. Na woasecure wo ho deɛ, secure sanitary pad ni o. Ahotee tam a ɛwɔ dwa so a Ghana ha yi ara na ɛyɛ ɔnoɔ na ɛyɛ papa na ɛsiesie wo nkɔmmɔ no ɛma nkɔmmɔ no ankasa koraa woredi ayɛ dɛ, di nkɔmmɔ pa. Ɛno nti a na woahyɛ no nso, wodi nkɔmmɔ a ɛmu da hɔ, wodi nkɔmmɔ a obiara te aseɛ, wodi nkɔmmɔ a yɛbɔ ho ka. Ɛno nti pɛ secure. Sɛ woasi wo nyintaasoɔ nko ara deɛ a, nea ɛbɛboa ano no, wontwa berɛ a, secure no, ɛwɔ sɛ wonya bi wɔ wo pono so. Awiei, wɔn na ɛkaa yɛn ho a yɛde mmɔborɔwa asɛm no brɛ woɔ. Kosɛ paa sɛ mentumi mfa wo frɛ no. Bere no awie du, ɛnyɛ ayɛ bere ma menkɔ na me ne m'abadwafoɔ nsi ahini, na ɛno akyi yɛnsesa yɛn nkrataa nsɔde mma For God and Country, Professor Komla Abokyi ne dɔm mmra. Ɛda. Apam. Franceni a wotie yɛn seesei yi wɔ Paris, Adamfo Pa Radio. Ɛbɛka sɛ c'est fini, nkyɛ sɛ yɛawie. Yɛawie, it is finished, we are done. Na ebi nso sɛ tetelesta. Apam, wobɛwie o. Nso wonwu. Ah, ɛyɛ asɛm o. Mɔborɔ asɛm. Ɛyɛ obiara asɛm o bra. Ɛte sɛ mframa. Ɛfa obiara ho. Nsɛm sisi na ebinom nso deɛ wote a na ama wo aboto kakra. Ba ne nyinaa mu no, ne nyinaa mu no, Nyame adi nkunim. Na wɔn a wɔfrɛfrɛeɛ a wɔma yɛhu nea ɛrewe wɔn anaasɛ deɛ ɛsi a ɛyɛ wɔn ya anaasɛ ɛmma wɔntumi nkeka wɔn ho bio no, nkuranhyɛsɛm na yɛde bɛma wɔn. Na afei nso no, yɛbɛsrɛ wɔn sɛ nea ɛsi biara no, wɔnkɔ so ara mfa wɔn ani nsi Awurade so. Wɔnkɔ so ara ngye Nyame ndi. Wɔn a wɔaba mu bu a, wɔanhwɛ a baabi a wode w'ani bɛkyerɛ no, afei ɛbɛma situation no koraa mpo ayɛ worse. Nti obi biara a ɔte yɛn nka, ebi atumi frɛ, ebi ntumi amfrɛ. Deɛ wokɔ mu biara no, Deɛ wokɔ mu biara no, um, fa w'ani si Nyame so. Mo, Bishop, yɛkɔ. Apam Nyame nhyira wo. Ah, Professor ayɛ krado. Eh, Nyame nhyira wo. Na nsɛm sisi, na nsɛm no dɔɔso. Hmm. Yɛde mpaeɛ ne sɛ Nyankopɔn mma obiara ahoɔden. Hmm. Nyankopɔn dom yɛn hmm. na ɔma yɛ ahoɔden because wowɔ ahoɔden a Eh, wowɔ ade nyinaa, wowɔ nkwa, wowɔ ade nyinaa. In fact, eh, afrɛfo yɛ frɛfrɛ nnɛ yi sɛ stories ne dɔɔso. Hmm. Stories ne dɔɔso. Nti yɛbɔ mpaeɛ. Nyame nom yɛ na ɔmmoa yɛn. Amen. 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 Nti wo nso woba mu a na abɛso dwumadie yi asene a, Nyame bɛhyira wo paa. Wotie mmoa a afoforɔ ɛpɛ a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Apam dada no medi me na medii ho kyea me ɛtenaa mu maa ɔbaa pa Akosua Ago ne aberewa tia. Na mmom fa ahoma yi na nkɔmmɔ bi a ɛwɔ akyiri no yɛadi wɔ pono no akyi. 0509 438 463 0509 438 463 Na mmɔborɔ w'asɛm, wo deɛ ɛhyɛ wo ho no, ɛne yɛn nkyɛ. Na mmom ma memfa wei nkyɛ wo. Kweku, menim sɛ.